okay. My boy bit a soo few 80 on also buy. Every so may go pay Prague, but Tamani Panitu. Near catch again, so also on channel buy an incident to be a incident to crop. And you know, the Indian County and Fanco Hospital. No count, and you full car. But according to Cheche Muna, feel free if you're banner say, I say, a girlfriend now buying or somebody to another guy who feel a Michael by. I said, one chew and chicacra, meant to me once to be bare. Madame from Mussoon, when I'm saying, round to Madame from the soon, will catch me so warm me. But our hat is our woman. About between any minute to no butu. Oh, see ya. Oh, butu, I met my butu actually. See now. Oh, okay. Oh, and I said, Obutu say ya. And I said, Bunechi. Say ya, Obutu, and I said that from say ya, Obutu. And I said, no worry. Obutu. Say ya, Obutu say ya. And I make us say, dear. Well, worry, till all Sakana and why you okay. Me buy me turn in. To me turn in, me saki kaki ka me turn me saki kaki ka. No home ni no you. To me pejia net now. Abusua me mai na ho akwaba. E de ba by Grace TV GHS so me nim se twedi ampo yankro patom. Obia ho abusua ni die mu a obe play video iso a me serewa that was subscribe to by Grace TV GH e de amame. Na wa turn on notification no na fe wa share am obia so enya bia hwe me nim se obeye tinyame hwa e wo Yesu dim amen abusua yate wo sem wasi e wo Mpasatia ye wa twema e wo Asante mantem ni nyina ne se bi mranti belu bi suso mbe hia wo ba ho e ma se bi mu baako mentem wase bai ma baako e den saka baako ama sabe am no ka se baako ayi nyame dia na asem no akwa edeja won tentafie no so wo bia e ka no se de wote no nene abunu abe mama ba bia ya asem si ye ya ye bebusa woni ebehu de si ye pote wacheche mache ama ye hu bi na abo ama mpanyimfo nyina enso wate asem bi ni apen poma si brenti mesrew sa fei e na obe ka me ho na ye men bia ye fidua ya asem si wo mu ne woni ehu bi e twen komo no nchechi nyina emu fa nche na bibia enkoso asomdwe kwan so Richard Prempe na din amanfo di name dudu pa de SY Paso ye de betu. Paso ye farming. Kakra. Paso ekrum he ankasa na ofi. Pacha. Okay. Mpasatia ya. Okay. Oda Roma oye na esi obi e che na dwen de fa ho. Odi bia ya asem si ya wo mbo fi pam nye sa. Pacha. Fi de di anim edi. Pacha. Enya to was na chimchi asem si brebe na e di ankasa na si ye. Oten say yen chance yen free a brass na chance some no me call for me bedroom fee be 540 me say me could jale na me say me pia be jina ye fee anymore your call you so no mu fee na ye opposite ti me pay free me fee am be jina anymore say me your call no na kwan say me win say ba ya be 7 years bi e bie pono a owura another house so owura na say certain guy da e fee na anymore pay. Miss me say no if you are not me ntawantawa wa me na abusuafo ntam gakra na me nko me say me pe madam fo bia me nim no afi so nipa na me hu say na so down na asa atade e hye no me ye hu nipa kro na me ye fast na me hu madam fo no twam na me friend so omra to oba na me na register ne chance me hu so bi da but me ntimi hu say wabo so wa ye den yo nti won hwe ma me we na me describe oni pa na kire madam fo no so say ni say no tie nti so yo ne dia onka na ye hu say bia obro bia na so bibi na aye no to ru a wo ba na obaka chem say ampa bra e ni pa na wo ka no na ni pa na da wasa won home onye hwe te ma madam fo no e be busa ni pa na oba na nche na na me say ono so na gina na girlfriend e wo fie ha okay a ono ne tie nti obubusa again say na nya oni pa na da wa so da wo kate na again so emfa no no say uwu a obenya abanya mani no so on the emfa no ti me ye na me no ni pa na wo ko identify na kire me de mini no ti won de won ko pepra aga ambre me na ye emfa no ko hospital ne ko we e wa dan fo no tie ya yes nti wono so di America okay my boy bit esu fio 80 ono so buy e be so me yeko pepra ga betam nipa ne tu ne yaka che again so wo so nche na o buy
an incident be as ye incident to crop. And no, the engine I county and Fan Hospital. No count on the engine I folk. But according to Church Muna, if you free if you're banner say, I say a girlfriend now buying one or somebody to another guy who feel and my Koyano by. I said, one chew and chicka, mean to me wants to be bam. I mean, yes, there be. There's a mean to me was a crab and more about the no bearman in the live while you cry, won't tell me him. It's an okay, so soon one our Bobna, many pub and you soon. Teen and young co, you find a hospital. You didn't call it, you didn't turn up play game. The Sata Mamoko to a brand no young. And dear, you saw Madame from Musun, no man, I'm a mimi round to Madame from the Soon, or catch them so warm me. But our heart is our woman. No, doctors and a bit more proof to me and find a hospital for. Then I call a quam, a court carrier hospital, yes, said an echo. No, yes, there be said any panacea I am Reno, Obison chain or buy. Any panaso count on the I am report to my police. On a bit to identify how be a year, the I know, the course. And I could report to my police, Madame from the sea, if another Prague. You find another Prague, and you call report to my police. Say this incident to be a sea. No more why. The police for a year call on a senior will be an also. And I'm how I see a confirm the natural no never call. No quack. Then call hospital. You do an so my guy now got to emergency. Doctors for a general so. No more so here card. I saw no more to my a general so ye. Oh, card system. That's a woman a card. Hospital card at the Breno. Nti omu hia ne huni pani ase ne huni pa bia ni a but ye ne nti beti magina wa ye de aye bibia ti ye say ye follow up e kwaje card na ba ye ne girl ni nyina ti me mechika chwe si ID ni say girl ni so nie o ba ne chen incident bi sa ye de esi ye ni ti ru a won mo say ye kwaje card no doctors for ne chwe say ye do so ti ni pa mi enu pe ti me no madam fo de ye say pie ye ja girl ne police ni no ti kwansi ne ye pie ye sa rush call doctor no ti ye call you do doctor no na doctor ne say ye ni pa ne de wa ye nya media oh ti ye bibia enye ye ana ye so sasaria sister we won oba ya science incident no be den e be see nti omu hold sister no na afi cheche mu bia wo mu bia no ye hu hawa e be see move ana say den ma police nti akoya aban amane ene aban asem ene police into eja ye ntimi nka ensisi dua se ampa ono no de ade bo no so de na ye no de this doctors for no am I option be say be a say na say o mo ye promoted no mo define ni na ye hu hawa be say ba say an de again de police for aso no mo police custody one e wo to anse ye hwa de mu ha kakra ansan ya banko mo bi so hospital one na wo susu senka e emergency sana wo senka mo hwe ne tentem kanya card se ma ko bitime nyankwa oh ane de o mu gina ne so koye na yi na doctors for no rush so no mu de ne koto emergency gina ne so nti o mu gina ne so no mo se sare yen kopɛ hospital card en ya de embre ti no ende no mu gina ne so e ka se no mu gina ne so na ye boa no mu gina ne so ye hwe this side abaya no na wo ka se mpacho ne din se e din ya de ni ma ne Cynthia ono betre fi ha che once be 2 years oh 2 years. Okay. Now, what in attempt to say? Oh, me no man tell me you're fine. Nigga, no tell me you're fine. Ni suban ni su what to say? Ni suban dey on say anipa dey a trainer boy friend wa pai man mu nsem. But ye ne te o srekere ye nyina oni ye nyina di nkomo te se ne nua ba ma mo ne ye. Ye so ye ne di agro te se ye nua ma a ye ne o moto. Ti ye ne ni bone bia won tamu a. Wo ye me masem kakra. Ani dey on say ade sa o dia obi ntimi nkyere dey ekọ. Ye so ye sore aja ye ni adwuma ye wo adwuma die ntino. Ye sore ya ne ye koye afu. Ye ko bo hard. So abrantie ima won so nya ne baby koyi no. Woni mo no so. Ono so aja na na bra ye me fa say concession owner. Oh okay. Tina satama ne ye galamse dey ne no mu ana na wo. Na ba say ye fa ye no mangu fom no. Na ye nyina dey agu fom a ya ba ye tetifie. Iman so te say. Ono so ye good. Ono so onkasa. Ayo bi ono so ye din ye ne na nam koba. Tini mboni bia asam boni bia mfa no. Enti omu enu no omo tena se achekakra. Omo friend. Me ba say me hu omo betena ntamu ane dey be 2 years ago dey ono no ane bo. Enti woni
Nina na betina ha efia. Oni ni nyina na bai. Oni nyina fi ba bi na bai. Dan no. E wo fia no mo motia. Ti bebe na yimane to free. Na ba nche. Say minnim ebre pa odi to free o de mintimi hu ebre odi to free. Be okwa no waba. Na ma adwuma ni ntino. Okwa bi wa no waba. Oba so oba fia. Ma obi ntamu de obi atimo say yeah. Taba. Abrantie na ya Alex say ono na sebi nam ne so ama yenua be ma ehia ne kwanhia wo Jeff na ono so nim ne kakra. Ono so kromu ya na ofri. Okay. Na ono mi say ono so na oba wa na monto bi ana. Do rafio na me say ababa ono wono okọ say wan wono okọ me de me hu so rafio. Okay. But me nim ni property wa ya na one na ko. Ono so obi otse Jeff na ono so kakra ba. So the din ono kra de even say ja. Ya no keka nya me sem kakra ya. So for nti ono de ka ono so da din kakra. Boy, Emmanuel ne Cynthia eba wo muntem. Oh, eda wo muntem. Eda wo mun bani wo muntem. Ntisa. Me de satisari ana me minim. Okay. Obi ebusua mo de ontimi nya de. Ono so nya nipa de bia ye ne na ekọ na eba. Na yatimani na di asomu nkomo. Oye nipa ye nim no ayehu na ye chiachia ya no obi akọ na adwuma. Senior yen hwe ebra ohu se obi da ho na echi amranti di ba be hwe ye no. Na ubusem no so wada ho adi pe se ana ma musem hu bra na wada. Ya shada musa ebre no. O hwa na wada wa cha. Ya fa se be 20 minutes bi dey. Fa se no watcha. Because time me hu ya me frame madam for na man ba ya ye copper prague ya den ko do hospital na say I take it be 15 to 20 minutes. Wow. No da fine for party. If you no be a gate na entrance wa prona no wa. Say obi twem obi hu no. Yeah. Wow. Yeah, na if you no so gate room. Into gate na atum ya to gate ni. Sisi obi bie gate. Gate no bie na asa atum. Nti just obi bie so wura wa na so BBC. Okay. Muko piece no say asem we buy obi e kana adwen ebisi ebi odi bibi na wo no ebi odi nsa na wo bo no. O na wo ka ho bi abrantie no bra mo ne choir sapia na ne ho number bi atiti kakra no number bi aka se bia wona bibia eno de yan ro no shata de yan ro ba yeso peja yan wu mojo mu peja no de no full praga yan wu moja bia asa nanim kakra bi na ase mark kitu bi ase ye titi nanim asa eno nko ana de ayi hu me. Wow. Nti say mo nkasa de mo hu de koso akasa wo insa say kwa bi mo yanti bibia asa kasa bia yanti bibia asa on say na me so akasa na me ni efio eh say me pia be yeko na obi bie gate asa akra na bie gate ewuram na me hu say ebi oda ho nti e kan say yeti wanchi wanka bia o sa de a na me boa sa bra mo de kwai sa bia no say obi timi ekoko masa na say obi timi collapse sa na prekope no a say awoso na ho kakra na wasa dedin bodi ne ko nyina awoso obi akra ma ka akra timi bo amana mu na bi awoso bibia sense wan kana bibia sense abodi ko do hospital where the doctors ne say omo jana so yes esa be no wi no tiase no de mintimi nchire ye de no do hospital no doctors for no rush me ye no de no ko emergency no mo de no ko to bed so the doctors for no ko jina no to mo jina no mo ka che say yempe card hospital card man nti kwan sini ni be 10 minutes no mo ka che say ni pa na free ababa wa no o che say no ka mo na mo ko na bra mo na mo kwan so ko na ma buza oban sa de na esie de na bae ni bre bae nti na obi antimi nim komo bi say ne ni din komo say ne kasa ne de na nya ni pa na na ye kohwe ne nkwan de ama no tientimi ne na ni nkomo na e ko duru o so e ko ye owu asem no police for no fa again no tientimi ne na ni nkomo yenya ne ntie bi on tenten fidie no sebi abrantie ne ba se nko ba no ba na ka chense woni na jai no ka sa dia ne nyoma e wo ho no ba be sesa nya se bibisa ene course wa amount kwani se no na me ka chiro se odaroma me anga sa na me ni inside o nti se me ka se me hu die si e pa de na me boa se ka nipa na ye de ne koy na ko survival ye dia on the beach me achirem ana asa ge ne bit ma achirem di ntia san bibisa ye de happen asem mu chemu ade mai na se enya mu na mbe kacha ban se obi edihye oye nyame dia obinya problem aka oba no eyi nani a na mfa na honye sa no de na oche ono mo na branch so na branch so dawo
ɔte ne bɛɛ yɛsɛ maa wɔte ma ɛba sɛ aba da hɔ na aberanteɛ da hɔ no wɔyɛ nyame deɛ na waba na yi n'ani no anyɛ ɔwanwa sɛ ɔbaa wɔte ma no wɔyɛ sɛ ne na maa yɛ so yɛworɔ hyɛeɛ no sɛ nipa deɛ ɔma yɛnya yɛ ɔma mba pa sɛdeɛ wɔyɛ nkoda ne wɔda nti sɛdeɛ tie biara no yɛso yɛbɛsɔ no mu cause yɛhu sɛ ɔnya atema bi saa cause ɔnya atema deɛ akɛntɛmpa no aka bi aka ama no saa bi aka yɛsuo no mu ntɛm a anaasɛ ɔteɛntiɛm kora ma nnipa baeɛ a ka bi a yɛnya no nkwama no nti saa tam a saa deɛ witness na aberanteɛ gyef no ɔno deɛ ɔno ankasa deɛ meka sɛ mehu no na mɛboa na mennim baabi a wafa saa instant na mennim baabi pɔte a wafa instant na tɛsiɛ no ano no pɛ ne baabi fa yɛ yɛdeɛ kɔbaa hospital no free hospital no baɛ deɛ yɛhu no mabɔkɔ hospital no wɔ hɔ yɛkɔ hospital no deɛ sɛ meka sɛ mehu no sɛ wɔni anaasɛ wɔfa ha na mɛboa yɛkɔ hospital yɛhu biribi saa ababaawa no nkwa na yɛhu no yɛde ne ka ho na yɛde ne kɔɛ ababa no ɔyɛ obi a sɛ bi ɔwɔ deɛ mesrɛ no mabisa na masɛm asi nti ɔyɛ mɛ masɛm kakra na ɛna meka sɛ mɛtumi akyerɛ na mɛboa ɛne korɛ deɛ yɛ baako pɛ ɛho sɛ asɛm si obi aka deɛ wonim deɛ mennim no deɛ mentimi nkɔka yes meka sɛ ɔyɛ mɛ masɛm a ne deɛ mennim ɛho asɛm biara badeɛ menim sɛ ɔne saa guy ne na na ɛteɛ wode w'ani bu a ababa no wɔwɔ mfie bɛɛ sɛ wadaroma sɛdɛ nyɛ obi a wanyina ɛmfa no sɛ at least bɛyɛ 30 years deɛ wobɛtumi anyɛ 30 years sɛ media ne ka sɛ bi a 25 to 30 ne bɛyɛ saa pɛpɛpɛ yɛnhwɛ ɔhu sɛ bi ansa na wobɛbɔ obi ahwewa no mɛnti mo ase kakra baabi a no babayɛ bɛbɔ ansa na akɔduru saa ɛberɛ a ɔmokɔ sɛ ɔmokɔfa aberante no afiri fie ɔmokɔfa no afiri fie na akɔ ayaresabea no na yiyi awabaa no a ɔwɔ hɔ no na obia ne fie obia mu ana na obiara ni wɔ na obiara ni fie chama yɛnhwɛ ha nso so kakra sɛ ɔbaa ne bɛrima tena ase a ntokwa bi tumi bɔ ɔmo ntam ne adeade ɔmo mmienu te hɔ no ntokwa bi si ɔmo ntam kan anaa gidigidi bi saa meka last time bia me sɛ wɔnkyiwa nka kakra ba ɔmo ntam ama ɛkɔpie kɔmɛkyifoɔ kora anim ɔmo siesie sɛ ɛyima no ababaawa no ama asammerɛ mu a ne kɔmɛkyifoɔ sɛtere ama biribiaa kɔtɔɔ din nti ɛfiri hɔ kɔ no deɛ menim asɛm kora ɛtumi kɔsi akyire ɛno na yɛdɛ bɛ asɛm saa mentimi ho ase sɛ yɛ ɛno nso deɛ na menni wɔ na menni wɔ no na ɔmo sɛte issue no nti mentimi hu adeɛ koraa deɛ ɔmo kɔɔɛ a ɔmo kɔ sɛte baa ne yɛ so ɔne ayɛ wankyiwa ntɔkwa kakra ɔno deɛ no ano baayɛ kakra ɛno asɛm wasi ama mo a mowɔ mpate mu ha sɛ maboto kakra na wada yɛmoto ɛnam sɛ yɛ inspect saa sɛ ama ɛhu abɔ yɛ nyinaa chama yɛba so senior na so wa asɛm bi ka na ɔde meka bi gyina asɛm bɛ na wɔka Racho meni bibi aka me master ɔna meni ne yɛ adwuma ɔno ma me nsa kɔma no wo bɛta n'akyi de ɔno bɛka no ɛne wo me de mba mɛgye me chɔpɔ ni ɛtika sɛ ɛnkasa wadaro senior nti yɛnhwɛ sɛsi a waba no ɔda so wa police for akachi free Sunday no a police for farm no nyɛ saa si Saturday no ɔda so wa police for akachi wow na waba no betena ha sɛ yɛde obi tu kɔtena baabi a ɛyɛ de adakɔ ho nipa bi bɛba bɛhwɛ no ama ebi awon no mo fipa mo me ma me ni o me wo fani o wo ni ho nipa bi ana me ni nua ba bi ɔde no bɛkyerɛ sɛ ni nua no no a ɔne ne tontɔn no ma kɔkɔ tontɔn no ma kakra ɔtɔn nyama bɛ ya ɔtontɔn srepes mpaboa ɔde kɔ akyima ɛsɛ ɔbɔ ne ho mɔden san tontɔn drinks mo ne nasefo okay na yima no so yɛ adwuma bɛ ɔno sɛ na me ka sɛ ne bra yɛ concession owner nti no sa tama ne yɛ galamsey ne deɛ na ne tem bia ɔwɔ site a ɔkɔ bɛtɛ baase yɛmfa yɛ no ɔma ngu fam ne deɛ yɛ nyinaa yɛ aba fie de tie busan se free sa bra asem si no baba wa no ɛho nipa bia ma ɛmebisa mu yi se bia wotu ana mo bia na bibisa obi ama me hu ne nua bia but police station wona yɛ sɛ ne sister ne ba ɔne ne maame mo sɛ that time so na me ni wɔ ti me hu nkomo kra yɛ de course okay ti abante ne yɛ nyame dia no na mo da so hospital wo bi mo hu bia ya om de na mu kɔ hye ya na ne mo ani akyi na mo no de mo de kɔ Afari hospital government hospital Afari.
Ebisne na busu afuate ye bia ba. Ne bra mo aba. Oh okay. Ne bra mo aba. On buy na wo bi. Ne bra ba na mo. Ade yesem na bra na mo ka. Busu afuate. Oja o ka kire se ye fa ni nyina manyame. Oh. Dia nya sine de asi. Ontimi nsa man kwamo bi. Ti ye wi na ye justice. Maybe an credit be an young fan to. You manage Jeff, no shall 17 feet when you okay, you manage you by when you mokakra. Yes, I change Jeff. Wow. This is your sabri, and somewhere seeing next Jeff, no, or show says, yeah, there's some catcher and whatever. Oh, you meet my catcher and I say, and I'm saying, a pen of credit, I in your mamba paddy. Kababy Obia come in one. Okay, and my police. Say no crazy, say no crazy. They say I call you. Obi anya ntimi hu. Na doctor so and declare ma obi say bia say na dey say na akunu na say obi na dey ade abono. Okay. Sika baby obi ana ko no aka samra na ko meyi no ho ano. Okay. Na obi so relationship na say bia mentimo wasibi wo mu na kasa ne ano baba ye bi wo ma. Oni akonso asem na be ka che no. Maka say no. Me van say Ghana no we are say common. Okay. 2 year dey bia so show on ye. Who is a relationship be say kwaso na mu wa na ntampa wa twe ho aye den afrim. Say dey be ya en farmer na e bia anye den enkoba. Because abayama na ye dey ya. Ya pa. Say me nua no mo mutie so bi was a relationship no mo afiri na de koya ontu no ho fo. Ono ontu no ho fo no ntwe no ho frim. Okay. When you are doing BM, what are me agasa me dey the SY. Okay. That Mpasatia. Mpasatia. Ni di pa me master. Yeah, that's better. Me da mas. Why are the so? Say kasa obi anko be yin ni amade BCS na so ye wa fam nyame hira. So we nyame so ade wate. Ye nyina ye mamba pa ye pe asumdwe. So de tibia na ye nyina ye Ghana fo. So de be ya atenetene be ya adwuma. Na ye hwehwe. Okay. Yeah, that's yes. Me da mas. Senior boko dey. Me ho ye pa. Ye nyame ase. Oso di ni say dan ho de chi ahwefo. Me de come da come free kroma ya. Do do from Thompson. Oh, okay. The thing is say asem we see wona obepia branch en so a obo am de kwa yare sabia. Twamfo ni che dey na obepie so. E dey na course. Okay. XY madam fo. Okay. Me na nanti ache. De mo ne kasa mu di kan de kasa madam fo pa. Okay. Case bia me fi say ono want ase bi ofre me. Because we a good mommy. Enti me pie fra bonte me fie esi abonten. Me si abonten na wo se membra. Wo se membra. To ofre me na me say XY dey asem. And wo say wa wafie na otimu na hu se nipa bi da ho. Na wo hu se boy bi apie ko. Okọ boy ne ko. Na wa fe police police bi obefa ni bi amfa. Okay. Enti membra na me mehwe. Enti bi di na chini me bai. Me saka boy na ono ni bi se wudi ne ho na no koi. Okọ etwa ne so okọ. Oka chema bonten so okọ. Boy ne ko na wa fe police na ka wonya police anko me ye chiri no. Sa na oka chema bonten ho na okọ. Enti me membra na me mehwe de esi no. Enti me bai me rafie ho. Me rafie mu sa boy ni butu ho. Obutu ho. Enti obutu ho no. Ana me tene no. Me dane no. Enti me dane me mu sa oda ho no. Ne mama so atititi. Ne mama so atititi. Enti me say pie ba na musa say wan ti no ba ye so ai. E no se get net won ba bia ma ye tete no. E ho na na get net. Nyame ni nam bofu pa. Ti me kono so ko ka chen say wajimi. Nipa na oda ho no. Si wo wu a ye be che no. Ti me ne preso pa. E wo me won se wasole. Ana mo fa se okuta de emi. Wone no ko fa pragea. Extra the council ko fa pragea. E mra no ko fa bai. To ko fa bai me ko mpegya na mintimi. The boys ni be so mu. Eno ya man so. That no ye mre kra wo tumi nya hwe. Me de me sa toto na ho ayi mi. Ano kwasem na ho ayi mi. He na ho me so. Eno epegya ne shemu. Ti epegya ne she pragea ni mu no ena ye ka se ge ne ntram mu bi. Me ni XY ye ka se ge ne ntram mu bi. Ti ge ne ntram na ge ne so ko hospital ho a. Ono ko ntimi mpegya ne ka me so me nka ho. Ana XY se da bi na ho no o mo hwi twa ho. A mo de ne betena mu. Nti me nyai. Eme ye mfa no. Ge ne mfa ne nko. Enti me jai o mu no fa kwan yi so. Ana SY san ka chem se entra pragea foforo mu ne mfa ne sei. Enti esi o mu. Eni atiri ti fa pragea foforo HC. Ti HC ye na ye kono. Ye twam o mo ntime o mo nu ntam ha ne straight nti ye twam. Ye twam ye to ye ni na ese pragea no. Eni kwa no so. Ana o ma ye di gina beli ye bi na wo to ase no ye di gina ho. Ti ye gina ho chei. Eni hu so ma betwam. Ye hu so ma betwam. Ana SY
Again, the yapagya na so wo mo hye wo ma betwam kɔ ye hu wo ma betwam nti wo mo twa mo wie na yeso ase nwura police station eto ase wo na ya report nto ansa na yakɔ baby a because odene kon carry because o tra Dr. Boateng dey carry and odene kɔ nti e case ne to ho na yakɔ ye no we na no ho panyin na no ho no frɛ police a na ne sanka wo mu ana ono ade ne pen to no sɔle ye panyin no a ana o tra ye prag ye ne mu bi ene follow call and carry ho ye kɔ na ese girl no eti nurse for ne nkyɛn wa konwam na guy no so dampam o dampa so ho ene di ne nyina ye ho sɛ nyamo kwa na kamama police for involve police for kamama tumi adwa ye ne ye di kan eso anu bibia won na kan ye nye se because of masem ti obeka no me di akire do obeka nya sa kranka we na o ka se me ka me ma aha ti me di akire enti we ho hospital what akonya na guy no so dampem de wo pra no anasa de bibia ye na dampem enti wo dampem no ne jeje no sa na se o mu pe card bi ansa na o makɔ ne nkyɛn aho nti me de me hu ane sɛ panyini na ba ne nkyɛn me hu asa panyini na ba ne nkyɛn nti panyini na ba ne nkyɛn no san ba sɛ enipa na wu nti wo ka ɛna enipa na panyini doctor panyini ne kye no ayo ya kan sɛ police panyini no ɛsɔ gɛ ni mu no ɔde ne wura prade no ɔde ne bɛto mu ɔnkawe let us say mo ba ya mo de mo saka na ho ayi nu so wu ha ye me madwene mu ne de me de me nsa to ne mo na koma so ne na yi won home na ne ho so ayi nwinu enti na me madwene sɛ nka me nko akwa me pagya bet me ntimi ti wo mo jeja bo na boys ne bi wo animu ha ɛna mo be so mu bi ɛna e pagya bet na ne ho ayi nwinu na on home ye hwe de sai mo de ne do hospital ho no police for nurses for ne doctors omo ye bibia na so mo je ne fe so ntempa na oh mo je ne o mo kai ye manu nti ya ne sa sia de ni ko ho ne de na se ga ne dampem na abrante ne dampem boy ne dampem ha so mo dira na se bi se ne wuni na wunu o dampem o sha o buy na mo be fa na frifia na wada ho acha na me de mate me aka say so do mo si kire ne de asem no kwa no esi almost be 5 o'clock ti e ba be 6 something ko ba 7 it's a long time de me ateno no wada ho ache de me so say nkebia wa ba no kra ne woni aka o mo ho ye ha abia me ba ya me ye dede wo ho na ga na me suma no because bi ye na ansa na obenya wa no kra afa ho adi na bia aban na hawadwene emra no ene wo adi enti ahante ma me so jagu ga ne so pa na me dwene ga no ho na na obi anim cause owu a wo ho no ba ye ya me anim no kwasem ne mfa ho ni enti na me to me tige ne sa se onko pa bobo ya ne mfa ne fa ne nko ni kwase o tron na me busa na edika no ka se owu kura mfa no ho no na me boafu pa ntem a obi a no wo ha bia hu se me ne ga ni yedede pa me boafu ababa no minim onim ne kakra sen no siti ankasa because say obetimi akomaden say owu kran fa ho de okay kroma no me nim no bet me ne nkasa da okay ayi mpanifo ni bia me ne omu di agronde de ya na atabzo mu frɛ no yete wono otwa mu frɛ ni di nkomo be me ne nkasa da me ne nkasa da me nkasa na no da eja ye pesanka ye konisa na nka wo kire be bi obutu na kasa potin no oh ya ye ne hu mu nkire metuma kire okwan ya no he ya o metuma wram ana me ka se nke ye nko abusunya de ye mo anan na ye nhwe wo na ye koso no ye fa mu asemina somo okay okay ube pie fi ha okay ube pie ha abusunya ube pie fi ha okay this side obutuo ba obutuo na nim ne butuo na obutuo obutuo metuma butuo a kyerɛ ne butuo see na oh ana sabu obutuo se ya ana ne sabu na chi se ya obutuo na sada da form se ya na obutuo ana se de no awu awi obutuo se ya obutuo se ya ana me ka se de wo awu awi ti no do sakana na no ho ayi me ba metane okay me ba metane no te metane me sakika me tane me sa kika ne ho me nim ne ho nyunu
ti me pagya ne tena ansa na me pie me pagya ne de ne etwe ho se sa na me pie akɔgɛ ne ho akɔ ne na ko sɛ si owu a ye be kyere fise ne ntina ye ba ne ho ga ne bae nti so owu te pa no ho so asɔle ye be kyere ba mu no asɔle okay ba o ba ya na o pagya na wɔtena sese otumi kasai dabi ne honam ne gu no ho asa se ma fana ntwe ye kra obɛ theater form because ontimi nya hwe ne ho anyunu Tama, sorry na chere baby a edukwan akasa si ya na mutumi de ne oba ya o man tu I was for the union chain and share the course. because I wish baby a sin adom si ya na we send at least Okay. Hane Abranti and by the Hane si ya ne dan okay ingram kaka na ka okay. See, Hana. Okay. Okay. This is me just the camera. Wow. That way see. we are Ne dan satam na abaya na obete wo na onu wani ho. no what out what baby am me cho say o mo tete no e ho na ga ne te no pie te ho Tina guy no so we. guy de he na Jeff no, Jesus on a year Jeff no me buy ni de na Jeff no o te ga ne ka kire me eso are ka kire me say okọ enti me nyen kono ko hwa de enti ma na wono no kọ Jeff no kọ ti me kono me nim be makro ya fa ne Jeff no ti akire na me hu say oh say gawe ya cause wono ye kroba ofi kroma ya Jeff no ya onye hoho bi e obi ofi kroma ya ese usuze bi a yes ana Abranti to phone bi on so pebe bi fire me buy no ni ho me buy no ni ho timi me hu na nim ti wo mu cha wono ka na me nim ni din se fa ne Jeff Okay. I say similar to Obi there no. I was yeah very sad. See the city pepe sabia no see. Tama. yeah Asame de nuna no akiri mu Yeah. na hu de koba ni na hu nchire hu. yeah Oye penini. Aseme bi se bi fa wona ase. yeah Hu bi otibi. yeah De asi na asame na weka. okay say de metima ka say eni kwa say nipa wo wi asese ya no eye enkrofo a omiye careless ye ka careless a me de metima ka say obu o ye no ho sa de ni besi ensi nyansefo bia ya de odwene kire obi onim nyansem bia wo bia so o ya de a odwene se ade na me ye na kire no ade ni besi sa de no ho ya dina mani pa sesi ye wo ye o sesi ye de besi nsi na kire de ne beba sesi ya de besi nsi na kire no ade na bekoso sa wa nwina kire a wo ye timitimi e wa asase so me na me dina kire se gani boy ni wu a Onyama me obenya sem tina me suma gen no but na gen no hunu Because na woni machira sem. akira sem tina na me gen yes ade no enti na me pray me ho anse kaga no ye de ne be kwa akohwe no ama na ho ato no because owu a oba ayi gen ho ne de gen fa no ho ni da ti be bufu gen pa anya sem kan ti metimatu ye ne wo asase su sesi afo se ade bi nipa ye bia ye nwina kire se wo ne wo yira ba bom wo ne wadanfo abra bom BBC na pese wo ya dwene akire sade wo ye de tie no e bi na bisi de betuma culture Ghana man nyina no because me giro me was central market me preach wo ho mo race course me preach wo ho and sem panko na me ka pese tie akra me jai me preacher wa ha e wo man me preacher wo man me jai me sai kwani ade bia me ye kwaduma but ade ye fita na wo ka say tuntuma me hawa dwene papa me de no e white black race course fo nyina anime wo na mama biane di da bia race course and na madam for SY no me ho kire na me ba guy no wo ye giver because Bible ne say oma emu onhirache it wo bo me pa givers never lack obo me but wa asase so ko Yesu ba wi so be kan no kre na no kre kan nyina echi no e che ne say kun no enti say onka ode tuntum be ye kokko na ode kokko so aye tuntum wo ye sa me dia me be meet wa me ha pa I want truth me penokre Na ke ja mo akobat o kasa ye ni ma me ya atwema adina ko asemi so me ni woman ne ka so ka che me se na omko o se na to kwa bi wo montem ano baba ye bi wo montem e bi obi so wo ho o wawawe mu to kwasi empratwe mu to kwasi asem na be ka che no so okay de me metime aka kire o man nyina ne se e ma doso e me ma so doso o shaka wa uni hu kwa se uja ya ware okoba abo no mu a uja ya ware enye yi
this wo and tete woni saa obema na oba na ntem nti se mpatwe na se obeba na bema foforo hye ho obeba na bema foforo hye ho a oba na office bia ne ho ye wode ana ne ho ofema no ye wo more than that ho ye wo de ne ho ofechen saa wo ho a wo bo ade feli ade wa ho brase asa on sakana even though the water te wo no obeto ne issue wo de na asem kra beto ba bi enti ni kwa se wudi oba ba ko achi ana se bema ba ko achi na ukokowu anase ukokowu na ma no we saa wo ye jimijimi e wo Ghana ha na asase so enti sa wo no obi wo ho na dating e wom na wo hwe na ho ye ne de wo pe mema bebre wo so mpesa okay yeah Monica sir ya misha amen sɛ na wo si kasa obey you know e mate ase me wo kasa na me preacher nti me kasa na me no kokora akire no ya kasa me buofu na akire me san ba wo nchen I'll come back sana me tie me su no me wu straight from Yankopon nchen me dia no me ko enya nsere me kasa ma wo sere me ya white color be a black and red and I be enemy my brother ya white me ya white into me family nyam so far so be spiritual and physical me fita sana me tie thank you ti sana ti abusuafo yese kwan no e wase de ya ebewie e wo ya boboa no ha na be ma kwan na asem no mutofa bugina ednigina esi na emo ya nyame fa branch na kra ensie ye hwe se de asem esi fa ya na sa branch na ofa ya mu ansa na we nyame dia nyame fa ne kra ensie ye na ya ka echi nso omo yi na ho ban onye firi musu ene yesem na bibia ewie medin de kwabena wusu by Grace TV GH so na mdia ma naeboy esom koso ani international say woni probably e de ma obi trading enterprise ene so yasne am de jumadi ebro kuma south interest junction openta de mpaboa ne perfect papa bia na bibia nkoye enfama medin e de kwabena wusu ebro pa me be hia nyame enka ho makra bye bye